municipal GNTC GNTA na sasa mopani nana otimpie aban na sasa mopani satehene sa mopani ehine yemana kwaba sanso ena na mwani ma dede ekoba wodi mensam yema na danse manhima esu akwaba Yama Adepamfoi Akwaba. Any DNA of the Selkwaso, one Wajiji Adoye, Asokore Mamponghene Bank Limited. Asokore Mamponghene Bank Limited. One Adoye Omo Ejije. Babia Opimso TV, Omabom Stage, no Omonchai, and Asokore Mamponghene Bank Limited. One Etie. Apes Bank, ARB, Apes Bank, Yema, Aye, Sikakrabi, and so Akobe, Papa, Name was wrong. SOS Children's Ladies. SOS Children's Ladies. Omo Asokore Mamponghene. Also Edromo Echia. The Moma Kwaba. One Echi and a Apes Bank. One so Edromo Echia. The Momunyana Kwaba. Sabe Asokore Mamponghene Judicial Service. Also about the cancer. Asokore Mamponghene Judicial Service. Also about the cancer. What body of it? Nano. Yama waiting a compa. Name was from. Honorable Alhaji Manaf Ibrahim. Aswase Yewredra Bochia. Yamonoso Akwaba. Yama Asenia Echa Klomihene Akwaba Nana Tutu Ampem. Yama Yewranso Akwaba. Adumasa Zogo Hine. One Nempan Fonso Ewaha. The moment in Akwaba. Sanso and Ayama Nana Kopna Bonsu. Not don't passing in it. Something in a Brimpon. Now Kopna Bonsu. Now don't passing in it. Yama Yeraso Akwaba. Nano Madama Asokore Mamponghene Bank. All rural banks directors in Ashanti region. When you know account stars. When you know draw more Ebabechia. The moment you know Akwaba. Otum for Phantom from Hemaa. Sanity. Mananum so Akwaba. Asini Kodia Dontin Nana Kopna Bonsu.
Nado passing in a year, my Yurakoba Yie papa. Nado passing in Makoba. You free Dodo was no. Saturday. One time, you read a watch here. Yama, a one time here, Aquaba. Breto Banono, Breto and Katu, Abua, what she abua, Nana, Mamponghene Hemaa Aquaba, Kuma, Nana, Abuantamine, Yama Yurakoba Yepa, where something in a brimpon, Yama Yurakoba. Hine bonso opo saying na don pass hine emu akwaba sanso na na abo ntam hine something hine brimpon yema yiraso akwaba Alhaji Manaf Ibrahim former parliamentary candidate Emma the New Patriotic Party Aswase constituency yema one constituency executives yema muni na akwaba sanso na scrum pon Rural Bank one directors one staffs, Sansuna Rural Bank Association, Washington region. Yema Muninaso Akwaba. Honorable Manaf Ibrahim. Yema Wakaba Yepa. Nano Madama Asokore Mamponghene Zongo Nanom Edromo Echi Ayinfo Edumasa Zongo Nanom Edromo Echia Nananum Gusua Yeba Something in a brimpon, Gusua Yeba, Nanama Mayine, a son say, Napachi and Santa Braba, go dear fa. Nasco Mamponghene, Kumasi, the Fafeco, Fekutire, and one in a brewetty and answer my dear war. A quoma ye demand some, and Nebama Wapa Fat, the Santi, Amananum Kumase, the Santa Man in Abonene, na Yesu, yet to me and so. Yet what is a na Atuyane, that dear woman. Tinano Brimpon. Nan mama hine ebia be cancer sanso na brimpon so bi aba be cancer yema yewra no na akwaba na akwaba na bonso okay yema na do passing in akwaba honorable Alhaji Manaf Ibrahim former parliamentary candidate one constituency executives yema muni na akwaba nanu ma chame ene de na oblase kwaso ontie na musi yewra no Asokore Mamponghene GNTDA Asokore Mamponghene GNTDA one of more pomadia ekuo said you more ekanie 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis ekaniskano 10 million Namishompa Ababre ehne yabra kwaba Appreciate the Mapaba Bebre. Hey, come and say something in a bit more. Not to my initial.
Yema Najama Himaso Akapa Yepa Yame Wasra Asokore Mamponghene Hemaa wana Dɔte Omo echiche eto wa do ebia ani je ni ombrase kwanso obetimi dia ba Bretso da na akwa wachi akwa we da sibre servants wanwa sabe dai ne sopa ampo sopa ine every year je so na wase ine ye ma ye rakama ye pa wana esi sabe na ko ta shaka so ko shine ko dai ye ma ye rakama Nana Elima a champion Potoloka Asante Achem Monso Hemaa Asante Achem Monso Hemaa Dama Naima so Apapa Achame Wadaba Anide Madate Nasi Rano Sipeti Pom Nanum Konya Sufo Sadia Sipeti Pom Nanum Konya Sufo Can 1,000 Ghana cities 1,000 Ghana cities and can scan 10 million. Come and show Nana Elima Potoloka a champion. Asante Achem Monso Shalom farmers. Shalom farmers. Also was come up for a year. Shalom farmers. Ye mama ni ala papa. Na me so. So pa mo so. So ma ne bi aka sa. Na na ya se ne. Something in the break. Na na ya se ne. Ye ma something in the break.
Chame, Madama, and the Madame Mutero Sierra, Ghana Education Service, Asokore Mamponghene Municipal Directorate, SHS, basic schools, and Ghana Primary Schools. Said the Onyina Kabom Ekanye 10,000 Ghana cities. 10,000 Ghana cities. And Ghana Sikano 100 million. 100 million. The mission of Ghana Education Service. The mission of Asokore Mamponghene Bank Limited. Wana adoye omo ejije. Tani de mada wo adoye bia na wodi aba. Nana Machami Madama Misimagro. Sadia Garden City Special School. Garden City Special School. Asokore Mamponghene Hemaa. Sabina Wacha Sanabra. 18 and then school in our Meditia. Said that what probably went in and back in the city on the grass floor. 2,000 Ghana cities. 2,000 Ghana cities. Just got 20 million. 20 million. Sadia Garden City Special School. Asokore Mamponghene. Almost a billion church and that's the proof. And my chairman, Madama, Lesbon Gas Limited. Lesbon Gas Limited, you're working here 2,000 Ghana cities. And can this account 20 million? Nishram Kotwami no Pentu, Edaso, Lesbon Gas Limited, Gamishana Pa. Sabre Najuso Maine, Okwa Frani Okese, Nesinemo, Nabo Biansa, Nabo Regine, Onna Ebesi, Najuso Maine and I, Iraso Ababekanza. Nana Bobie Ansa, Nabo Regine. Wana AC Okwa Afrani Okese, Najuso Maine, Wana Osinanai. Nanum any traditional council when in Ababe cancer, Yamaya random in a copper. Nana Kakari Apo. Asa so here. Yama Yura Akwaba. Santana Bripono. Nana Kakari Apo. Yama Yura Akwaba. Nana Bobie Ansa. Nabon Rehine. Onuana AC Okwa Afrani Okese. Najuso Maine. Osinanai. One need the traditional council. Edina Ababe cancer. Yama random in Akwaba. Barima Fredia Ajamai. Asantamai Bama Ketchre. I Kenya saying, Yura went to me, I'm a woman in penny for Abba, Yamon Akwaba. Nana Madama, Ghana Water Company. Ghana Water Company, one so Edra, Omo Exia. Madama, such a suta mine. Maybe you have to come and the service in a line. Saturday was for penny. One is such a suta mine. Well, you put another polish from and was a robot. No, what's a man? Find your funny boom. What a chance at mine. One is such a suta mine. Saturday was for penny.
Yamanano Akaba. Yema na men someone's Akasa Yema something and men someone's Kasi Abadam Dachi Sayamako. And the number now, no much of your madam, Miss said yes, Shalom Thomas. Shalom Thomas. Also, from a boy, and we put and 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis. 20 million. 20 million. Said yes, Shalom Thomas. It's my papa. Who's in the church? Suta Maine, Satene was a penny, a crumb, and a basin and I. The Manano Makaba. Nano Madama Musumchi, Asama Maine. Kudia so atuchima bibiti watimi ama wamani kontile sokra no mesina nai wasonji asaba mai masante ina patra biye asantepo no ana wasonji But class. So yeah, no me but class. I don't know. What car? Fridge the boom. Sir, we are here to say that yeah, Dɔte Yie. Wo warrior. Upon tour, big now to suffer with class. Baba did to me. Oh, so combined with village. So combined with village. Otunsa Efre. Woodman's Plus. Obeba. Nana Bobie Ansa Nabon Rehine, one na AC, Okro, Afrane, Okese, Najusumaine, one na Osin and A, Yama Yuranom Akoba. Nano, Madama, Yama Plane, Wahine, Sawabrakatu. Onoson and Abusia Dromo, Echia. Abu Achia Sadabra, the Dabrichi. Wahine, Sawabrakatu. One Abusia Dra, Omoso Echia, Yomoma Papa. Madama Prime Minister's Fellowship. That's a software war, as a Timan Table, and as a Timan Table, the quote. Also, Prime Minister's Association. Software war, the Papa the youngest lieutenant minister of the country. It was powerful and respectful.
Okay. Ebusa for ye mamu nyina kwaba. Aha eyo pimso radio opimso TV. Bi ejina ze say eya Asokore Mampong. Ahimfie a ewo Kumase. Na ni nyina ene se enche bia na asanteman briche kase boye. Ene se bamuwo ede na pakan ebe tabri krobia sante kotoko hene tumfo seto bi o ni nifa hene ewo Kumase mechre nana boachi ansandebra eye Asokore Mamponghene na obubu enano ene braso se oye ni Dɔte Yie enu nti oba Asokore Mampong eye krodio imo ina sa himfie ha adaje eni posokra amamre eni amande ahodo ena etwago opimso radio opimso TV yenso yade ebesomo na wo hwa wo bra no a abo no mienu apemu pepepe ewo Asokore Mampong ha asante yinkro Kumase omai Ghana mu na yama nananom asante mai kotako hene ene adishe nyina dakena ewo ne ese ho eye Dɔte Yie no nano efiada ena empanyimfo wanum ede hyehyɛ so na enya sanketo akora efiada no oje adwade kama mamra ne amane akwanso amamra ene amane akwanso ade a oye na ode Entino ewuze so de na meka no nanu fiada ena bakunafo ebeyi ne dafo edwaye amamra ne amane akwanso enti ade a efiada no ena adwumade no nyina efrase na orto aso ne memene da ode nana boachi ansandabra etompem ema adehye nananom ejamfo ne manfo efrase sa obehre ne achi na one no edinkra etwato ne kwasiada eto aso osande nana etompem amamra ne amane akwanso ene adwadai odena etompem etwato ena one a ofra chirichiri ene banya dodo na eba abema nananom dakena na one wo eso nana boachi ansandabra ene dai enti opimso radio opimso TV aduma efo so ha nia ekoso nyina no ye bo ho da wuro ni etwa ewo Facebook live opimso radio ene opimso TV o YouTube bonso obetimi ahwe na wabo ni akohoma nia ekoso nyina mu ebrensem yane nananom aka biewom ebe twetwe nkomo amamra ni amane ahodo etwa go nyina no emu nkyerem ho no yare besomo na monsoso mohono nia ekoso ewo Dɔte Yie ase no kwasa ne sa oba Asokore Mampong kro imu a de ate ne sa ode opuo ne anidie ama nananom enne woni a oton ade woni a owosto ahodo ewa Asokore Mampong kama sa wonyina atutum awo eba beboa no beta nananom achi na waye wonwura eye nana boachi ansandabra ne Dɔte Yie wata na chi ama na timi akoso anu nti akoso na yama ya hafo ne atefo nyina kwaba na yasemo sa opimso ye ha sade akoso nyina no yama mo aso ensi ewo ho na yalemo akoso edi Dɔte Yie amano ayefe nananu eba kakra
Enti abusafo nana esuminya manhene nana musini esuminya manhene na kyerɛ madehene ɛna wosi nana esuminya manhene anemu ɛwɔ Dɔte Yie ase afei ɛna wɔnom abeduru ɛyɛ Dɔte Yie ase ɛbrɛ sɛm yɛn nananom ɛbɛtwehwe nkɔmmɔ na kakra wɔnom so wɔka no ɔde ato Ɔpem So Radio Ɔpem So TV yɛne yɛhwɛfoɔ anim ama wɔn so watie bi ɛno ɛne nea ɛkɔ so ɛwɔ ha yɛpɛ sɛ yɛde anasɛ yɛpɛ sɛ mamuhunu enti ɛsuminya manhene nana musini na aduru ha ɔbɛkyia nananom ama dwumadie no nyinaa akɔ so fɛfɛɛfɛ kama enti okay, Asokore Mamponghene ni chief imam. Nana Asokore Mamponghene ni chief imam. Elso aha. Aha. Wanom adru Yie ase. Enti nana ochirikusi ntrama nachrama dehene. Nachrama dehene ena odru ha ocha nananom yi. Eno ele nia ekoso a ewiai yade ato monimu afei ade asade medika kanonananom wonom eba kakran sese abonom you no pramu apa honsima eduasa enai Ɔpem So Radio Ɔpem So TV ena ogusa uhei enti nana apiado hene odefo ya bema otaso mienu ena ono so edru ha yi aha ya Ɔpem So Radio Ɔpem So TV ena wogo so a wo hwe nia ekoso ena yade esomo no nana apiado hene ena wodru ha no okay nana apiado hene for ya very much to sumienu oni na amadu jamfu on the first oni na yemfu na duru ya yi ayi de esi omna so oba yi gidigidi omba na moye na yi yo enti nana no mo ha aya aperu ya very much to sumienu aperu yi ne bana na fo mu yi ne se ni apre o ni apre pa o je ti mo di ba ye ya na ni apre etu ayi na ni apre okay enti nana apiado hene odefo ya bema otaso mienu ena wo hwenu yi anase oche nananom yi yego so aidu dwumade no ebramo nananom eba kakran enti nana amonu jamfua nana apiado hema eso ena warwai nana amonu jamfua eye nana apiado hema ena ono so edru ha no dwumadero ena yede abram no Ɔpem So Radio Ɔpem So TV mensha hemfie ena ugo so a wo hwa no edom no ba na eba edom no ba ena eba wonum eba be ta nananom achi ama dwumadero no enso timi akoso nana wadaruma Ɔpem So Radio Ɔpem So TV sunie mema akwa aba na pombo kode nana
Wadaruma, da one each Yanni Yahya for Wadaruma. Promising him, and I do fear on Sapo and Siam because Wadaruma, and then I Asokore Mamponghene Dɔte Yie, and then I'll bet me a car, then I would send down in funnel. And Asokore Mamponghene and none of my baths are more shy on bit Messia, a freedom. Inti Nana a promise him and yet in Kane. Inti 1 year who are me a software. Kumase Ministers Fellowship. Okay. Kumase Ministers Fellowship. And also Oshia. Abraham Oshia number Chichimkombo. Na Kakra also Ewakano. For the Arto Yani Arafoniate for the Mopimso 104.7 Menshahin Fie. Opimso Radio, Opimso TV. As software and Kabum Kwa Ewo Kumase. And one so Elchian and Nanomi, one Trasi, one Kumase, and Eba Abasumi. Aha. Okay, Nana, open your patch up, I'm sorry, up in TV today. Memoir Quabana Pumba Code. About your down one dictionary I have for. Reverend Nicholas Wasapon. The Kumasi Ministers Fellowship. Kumasa so for the Akai and Wabu. Maybe I shall was made the kind. 1 day the Kajwa de kind. They say you could share. And I won't buy Kumasi no mining in a then we have a Reddit appear software. That's the end of the that's the answer to me. What you said in today, Abasi about a Mabushia shedding. Now says already, Asokore Mamponghene, and that's at my and a Ghana in not so good. The anything by. And then ananum a bit of a fahin this way. Apua, Ama, Asetina, and Yamakoye, Ama for Sadia, da more preaching or then on bit me. You are there about one animal, a need and you are mining at the mom. But you so be Biara or canibadi, sending an Akasa, Utie. It is an animal to me on one. The empire want to say, I could bet to Master Regina. Na no man Koye, no Macassa, no my from Chromo for, or my mind for in Abba Shemu. Never be why I drink home, no more so Eddie and him, they didn't put to near some about my garden. Just an animal to me, pa. If said your boy in our mom, and Akasa, Obia Etienne. Decide need the end, say, Omo, Yedem what how much. No more some pajama, na Yambuama, Ghana, and Codeni. Me person to Ghana Mabuno for teach. They say, oh, here social media so. Said they almost Casa, Empo, Oya Penny, Sabi, Obitia, Kunas cry, or moon found Pony and India, Sefatan Fama or more software break, Casatiamo, I informed you on May so, and therefore now they far and my dear so, Ama and Mabuno Ghana Manina.
yɛsɛ obi nim a obi kyerɛ na akwalaa deɛ obi ayɛ bi pani na obi nyɛ bi da nti ɔpani ka asɛm a na onim de efisɛ wafam onim nti yɛsrɛ yɛn nuanom ne yɛn mmanom sɛ ɛberɛ a ɛwɔ mu yi sɛ wode wofa wo ho sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔpa a ɛwie wo yie yɛmfa ne die ma yɛn mpanimfoɔ na yɛnni yɛn ho ni na yɛmbrɛ yɛn ho ase efisɛ sɛ wobrɛ wo ho ase a ɛne nyame ma wo so na ɛkwan bi wɔ hɔ a pani afa so akwalaa mfa so da nti sɛ wobrɛ wo ho ase na pani bɛkyerɛ wo nti yɛsrɛ nkɔlaa no sɛ yɛn kasa deɛ yɛmfa ne die mmom na yɛmfa obuo ma yɛn mpanimfoɔ ahosiesie ne ahofama nso no yɛnyɛ sɛ ɛfata ne titiri yɛ kristofoɔ deɛ yɛne ɛyɛ kanea ɛyɛ asase so nkyene nti awurade ɛndom yɛne ɛtumi yɛma no ɛtumi ɛndi yɛ mama yɛn nananom anammɔnkyi yɛn nyinaa yɛnkɔ yɛn anim abrabɔ mu Ambacho wodi ni bi yɛfrɛ me Nicholas Ewuasapon yɛsɔfo ɛwɔ Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Ministers Fellowship me na meyɛ secretary a meda ano okay enti asɔfo a ɔmaka mo ho abom ɛna ɛne yi ɔmo aba bɛkyia yɛne ɔmo nso atwetwe nkɔmmɔ no ɔpem so 104.7 sɛdeɛ medical aka no nananom ɛne mpanyimfoɔ baa na wɔnom ɛba ɛnyɛ asa nketewa ɛno nti asa no when they come no ɛyɛ ade a yɛn nso so yɛne ɔmo bɛtwetwe nkɔmmɔ na deɛ wɔnom ɛwɔ ka bia no ɔmo ɛde ato yɛnim na yɛhwɛfoɔ ɛne yɛteefoɔ ɛnso so ate bi enti nea ɛkɔ so ɛno no yɛbɛkɔ so na yɛne mpanyimfoɔ ahodoɔ atwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ dwumadi ase sɛdeɛ mene kaakaeɛ no Dɔte Yie ɛhyɛ aseɛ n'ano efiada a etwa mu yi ɛna amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɔnom efiri dwumadie no ase ɛtoa mu ne memene da ɔde nana ɛto mpam ɛma awɛfoɔ hyɛ aseɛ sɛ ɔmo ɛbɛsu no na wawɛ n'ani akyi etwa ne no ɛde nkra ne kwasiada ɔtoa so ɛde ne to mpam ɛyɛ ɛnra kwasiada yi ɔtoa so de ne to mpam ɛna ɛnɛ ɛdwada deɛ wɔyɛ ɛde atwa toɔ koraa ɛnso ɛno no a ɛne yi yɛde bi ɛto mɔnim otumfoɔ ma me nsɛhene ɛwɔ ha nana wadaro bɛburu okay wɔse wɔkpa bɔ ɔkɔba pɛ yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛatoa so enti sɛdeɛ mɛde kaka no nananom atena se ɔpem so radio ɔpem so tv yɛn nso so yɛwɔ ha deɛ ɛkɔ so nyinaa no yɛtwa mfonini ama mo ahwɛ bie na mo nso mɔte bie yɛne nananom bɛtwetwe nkɔmmɔ nanam bakyɛ wadaroma ɔpem so radio so ne memwakɔ aba no apom ɛkyia santeman nyinaa ne mɔtiefoɔ nyinaa ɛnɛ yɛda a yɛwura wɔpem so n'ani abere nti wahyɛ no asanteman sɛ ɛyɛ ɔno ankasa ne brɛpɔ ne nifa hene ɛne ne maame a ɔmo abɔ mu ɛkɔ akura no yɛn nyinaa yɛmmɔ twini yɛmmɔ trada sɛdeɛ abere biara yɛde wɔ ahokeka ɛsom asante ɛma ne yɛ akɔnɔ na yɛ animberɛ no na ama ɛno nti ana saa bere yi ɛyɛ du akwanta mahene ɛyɛ santahene ba a wɔtɔ so mmienu santahene ba a wɔdi ka ne nana akwanta mahene wɔtɔ so mmienu ɛne du akwanta mahene na wɔakye torɔ mo ɛyɛ ne nsi anan mu ɛyɛ nana afisipa ɛhene sɛ ɔmmra na ɔno nso ɛyɛ nana afisipa ayi nana du akwanta mahene ne nua kuma ɛne yɛwura ɛyɛ nana Asokore Mamponghene a wɔne ne maame ɛnyinaa abɔ mu ɛkure na ne Dɔte Yie no yɛmmra na yɛmɛgyam no ɛno nti na saa bere nso ɔwu yɛwura ɛyɛ nana afisipa ɛwɔ ha na wɔte asɛ du akwanta mahene ɛnsi ɛnan mu a ɔba abɛgyam ne nua a wɔnya ne baabi kɔ sɛ onua no wakonkoden wasonsoden wasom ne papa ankasa ɛyɛ ɔpem so ɔbɛma soso de wasom bɛ so wɔnya ne baabi ɛkɔ soso deɛ na ne papa ama kwan deɛ na ɛsɛ oyi ne ɔno ankasa na fisi ban ne sama he na ɔbɛtra na nan na ɔba bɛkra ne nua no ɛdɔte yie ɛne ne maame ɛdɔte yie di saa bere mu adaroma wɔsɛ kwa si akyea me so na mabɔ me wura bi akyɛw me wura ne bia ne na na ɔbɔ ne nkawi a wɔtɔ so nan afisi pa ahene ɔno nso na saa yɛ dua kwanta mahene ɛsa mahene ɔno na ɛbɛsi dua kwanta mahene anan ɛwɔ nana yɛwura ɛdɔte yie nti abere akyea me bɛdi mu anim na yɛde mu akɔ yɛwura na nsɛm bi a wopɛ sɛ mobisa yɛwura na de wɔwɔ kanada waka akyerɛ abɔtiefoɔ nyinaa
yo enti said yaka no dua nkwanta Mamponghene nana musini ewa ha nana wadaro mebru opimso radio opimso TV yamo akwaba ene ye ni breda ene na yede nana boache ansa atompemu yede na woka efa no na de so na ka kire asantemai boache ansa da bra asantemai ayo bia suye papa na senti amwa se no bia kwanta mai aye kona di boache ansa da bra aye kona di Yadiato, Yania, and Mintas. Yo, enti, Yabetuaso, and Nay Nananum Abba, one person or chair, and Ochia Reaper, Yani Nana Ebertua, Yan Comotion so. Na, the Opera Cano, or the Atu, Yani, Yahoo, any at for, and so, and him. Eno ene nia yakoso enti ohwe anasa de ohwe e Facebook live no amamre ene amane ahodo ena etwago ya enya sanketo akra ade a eye dua nkwanta Mamponghene nana musini oje ncha kakra owie pe yebeto aso na yatwetwe enkomo na kakra owoka no ode ato yanim ewo dwumadie ase sade ofrase a na ode maye no eno nti nana awie yebeto aso na yatwetwe enkomo okay nana wadaroma na oka bibi afa nana boache ansa debra ho de nana opese oka nana boache ansa debra mini no pa ansa bra na mebedi afuna obi a sabe ofo bia ye na ade asantima so wasum yie wasum papa enu ti ene sa basa okọ ne krechi sene bi kaka se bia nkwanta Mamponghene ni nua prekope enu no ontimi ntra ese ni nua ekọ de krechi a ono so be ne dia ba ye oba beboa ye ti ene nyina ba se ye beboa ne akra na chi prakra eden na o ka kire Kumasi ni fa feku kotoko hene ni asantema nyina de meka ni se temi fa bie na be ma o mu nyina obia yako ala ya dasi dia yankwanta Mamponghene na musini ena yalelo etwetwe enkomo no otumfo twafo hene ewo ha oni nananom ena waba wochiai enunti yabekoso na yade enne dwumadie no abramo sade amamre ene amane etie no na wonsoso wohunu ne ekoso ewo eye krodua yi emu
Elsa for Yaguswa, the Dɔte Yie Ekoso Santimo, Aya Kumase, Ayani Fahine, the Dɔte Yie no Ena Ebraway, Metre Nana Boachansa, Debra, Ena Yade Ebramono, Nananum Eba, Adea Melhunusa, Utumfo, na info no ba na Eba. Na amamra ni amande mu na de sabebre o hosa de medical ka kira wono ade a kotobrija kwame akosa o ha mayemi sanema ekoso yi amamra ni amande asua de ewom medical ka sana no fiada no na ode na wo sha se age adwade ato ase de tompam memrenda ene kwasiada ene de twato kwame memo akwa abana ne makosen nyame ado bibia boko aha entino ene de twato Nana Boachansa Debra yade jam no de akoso amamra ni amane ya hodoi de ni kan de na wo kan de wo hunu wa hai edi kan de be kenna se nyame enna no mo enfa na Boachansa Debra ba ko di afa ene na asama di ewu ekrensiye na nifa kan tete no na Boachansa Debra nkwana na ewu nifa fiku ye boni fani na ono nko a eti na me kaka se ba ko a wodi afa be kumfo ho no e ho hu heman tafo ba so abia dum ho na mom ni fada na ya so ma bo ko a eti na me fani se ba ko wodi afa e free ho ene de enkwanta kese hene no wa komfo ene de ne beka eye na Boachansa ho ene peji ade kyerem so no edi kuro e peji anuma ne be ya brempon bebre ye peji anuma ne be ya brempon ene de mfante fo hene kwaka wo ho kwawufo hene wo ho enzema fo hene enso na fo ase hene enso ho eti so ba asante be mu ano ga asante fo ye chiri pa ye fe drive bi na de ende ya ka cho so kwa ze ye ne o ka sei na bre committee a omo hwa ye na Asokore Mamponghene ne na Asokore Mamponghene be yi na afante fo hene ka ho bi kwawufo hene ka ho bi na ba mpa ka ho enzema fo hene wo ho fo ase hene so e wo ho no ade e che no ene chato ene de na ebehunu amamre na mande mu de na wo honne ene da chato a yedija na Boachansa Debra ne sa mai die e fine na ne tete na ne se ene na yewura e ba beja na ade e fine ade no ebia ne ese ebobi so asa na akafom na Asokore Mamponghene o mso ya Asokore Mamponghene de nenso watwi mpompo so ase bibia kire kotokon no ye ifa hene de na je se o ye kro bia asante kotokon hene etia eti ene na kro bia asante kotokon hene ene kro bia asante kotokon hene ma ba beja na fine ene koda no ankasa eti sabre de mi jiri se no me ensambo de sabre yewura na se yewura bofo na ankasa ena nkwanso a oba na ene so na nanom do na so no e ba be fe na di achipra no me na di ene so numira nsa no be kobre man no e wada ma be ko ne ba mu no ene so na edu ye kan se ne panyimfo e be sai e di atre no ansana wo ja na kwan fra adentina na ya de ye ko jal kwan den so amamre mu no na nanom be san so a kire no ensaye omu ko sei na ye se ye ko ena omu ko ye ena wo man wura ntra na Boachansa Debra ankotwa okupoliti ameche na omu to eti sanka ye ko omu kire se ke be ko akoko ade ewura kwa na so oduma ko wo brade a wan re betima ade eti no omu nsaye di no kra chense ka de skapra na eso omu de janko be ya mana proso eti no omu sibibi esa de kire nsaye kire no ana me da se oni atwe komo kotobrija ne no ekasa yi nananom ewa ha ye bekoso atwe enkomo no bia nana wadaro mebru opimso radio opimso tv mema akwa bana apombo kode eboko apomu de enanya de so hwe tuntumi a ye twagu ya na sanya asembaba e ma asanteman deden kasa bio asanteman ye wura ko pedo no enso ye de na anya ba awie ai de anya ba awie ti yeni na abre yeni abre pa so busa mi anya papa yeni abre isanse se ye asanteman mu ha ade hia sabio ko sabe ko mutimi bo asanteman
ama asantema fa ne ntoma pa afura ba ko pa na the blansa one ne Hemaa so ko ni fa fo ko nfa Kumasi a there's a common for the woman asantema fa ne ntoma pa afura asa especially Kumasi ye ultimi mo hini bi dia ba yi sa first one hini we afrim Asokore Mamponghene afrim ye hwe ye ba akra ye hu enoma wa ha na ye say ultimi say papa no wo ebe de Asokore Mamponghene hini we say ba mi de oba de papa no wa bo no homode wa ye bia ma asantema na se Kumasi man na say mi hu dom na say dom ru so ma me ese ke Kumasi nyina na ka obi atotom papa na yi ko papa no wa bo asantene e ka so abo na anya sikam anya bibia sabio ensiesie bi onoma wasiesia ma asantema adate Kumasi ya koyani ene yewura wa hwira de pa na ni abre pa na ni da kotomo jem ene papa no yewura asantene wotina ni ente ese na de hia kese me dampam atantema me de ne ka wetimi si entimi si enso ye de na esi awie ye nyina di tu ahofo ne se nananom esi esusu ye hwe ye hwe ye ena de akro no wo ye na wo to ne nsase na nsase to mo nipa mienu woni na so wo to no ba ko jesika be ya se be na nanom se ti firi to na nse na no de anyi nyina dan nsase sam so ene ne kura kan nipa bi nkan wo afayamo ahimfie ade ye no kura kan nipa bi so mo nka ene na nam keto so ya sha amahene fo ase ne otumfo ase no so ya wi anwu ye yanka se koton no akoton eba na se entro na se otwa no otwa oseme oto oseme ntone etama bebre so ahwero mo nsa se ewura na ni abre wo betwe na mu ntro bia no onfa ho nchew enti yenhwe na nabwachi ansa den na no ma ba betime nsu afri no ho na no ma ya ba ese nge so bi fri papa yi won se na se na won se ye hwa ho blase ananko wo ye be se na dodo se na ebetime nsu ameda me me mentode a me misua no se da ti metime di akonwa akọ anim ti se papa no because wo abotere oba na nim ade no eye won a mo se one eye two eye two eye three one se na no nche santene da enso ya na oso aye no wan to nso aye ne da ye wura fa na adwokra obeko ensu to kare fa no kra otum fam ba cheze papa no wa kuma pa de ma fa ne sen Asokore Mamponghene asantema na Kumasi man because papa no wa ye bi eti e ka che na nanom se obia hwe papa ni onsua no obia wo se papa we oye nipa onyankopon ka odi che yen senka o masoma asantema so de ono apa na wosan de ono apa na wosan ye eye ya senka ye ne ya babu frank ye bedi ne nam oso ye na be hia na ko otu yefo eye ya se papa no afri ye nsem kom because me ye adwuma masachi abepo so man hene na nabo amakọ bi okutwa asuo o hwa sede yanka ono no ne papa yi ka o sede o mutitie no na o ka ana o mo wa abotre de no mo obi say urgent say ene ya banya ye wura wo su o tini suo anu na kwa no ka say ene o mesra na o de nya aboto say mun ko hwemu nua na mfa na me na me hwe de sede o sita o e ka no no ankasa na bibi ne ho na do no ankasa wa ha aka be yeden eti ya kire se obi biala wo ti opem so wo ye ohene hwe ohiye so obi do obi ka e ka no oba mfa wa hinsem ti se no enya ho kasefo bi aburu se udi akonwa umru so ye wura santene akonwa wodie wo fom anatina na bia mo ho so na phone be bia ma mo ho so na bacha odin na boku ahwene pepo so man hene de futu hene ena me no waka sai ai ti ta asem obi de obeto busa sai kwase bia no wa ye di osi hanuma ne sia nala medase enti bepo so man hene le futu hene ena ye ne no etwetwe enkomoyi anonti niema hodo a anase sabi abrabo pa nana da boachi ansa debra obeboye enipa a obeye ene dia wajja wachire ena wochase nananom ehwe na wonsua bribi emfiri ne ho na eyade a ebeboa papa ama wahenie enso etumi ayakono sede oka no yera so a ewa Asokore Mamponghene nana boachi ansa debra
ne Dɔte Yie no ɛna yɛde ɛbrɛ mo no bɛkɔ so ne nananum akasa Opimso Radio Opimso TV na deɛ obia ɛwɔ kabia no ɔde afa yɛso ato yɛahɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ anim ɛno nti kɔ so ana ne yɛntena share link no like page no wo ne ɔmanfoɔ ɛnya bi ɛnhwɛ na ɛnneɛma ɛnkɔ yie mo a montumi amma Kumase mo a montumi amma Asokore Mampɔn ɛnɛ awia yi ɛnɛ da yi no mode anesɛm bɛkyi mo afidie de ato Opimso 104.7 na deɛ ɛkɔ so nyinaa no mo nso so monya emu kyɛfa yɛbɛkɔ so ɛdede nkɔmmɔ na deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛde ato mɔnim sɛdeɛ maka no nanano egu so a wɔba nkakra wohɛ prama yi adeɛ ɛkɔ so a ɛyɛ adeɛ a ɛnneɛma anaasɛ dɔm no baa ɛna ɛba ɛnyɛ asanketewa korakora nti ɛno ɛne nea ɛkɔ so ɛwɔ Opimso 104.7 na okay yɛwɔ ha yɛne nananom ɛnso ɛkasa ɛwɔ dwumadie ase wodia ɛne sɛ wode ɔfidie no ɛbɛto a na wahwɛ nea ɛkɔ so na wabɔ wɔni akɔ homa deɛ ɛyɛ sɛ osua na ɔsua nea ɛyɛ sɛ wohunu no na kyerɛ sɛ wɔhunu deɛ ɛteɛ ne sɛ abɛn anamusini a ɔno na ɛhɛ asanteman so mekyerɛ Ashanti Regional Minister Dr. Frank Amoakohene ɔwɔ dwumadie ase watena se dada ɛnyɛ ɔno nko a ɛle wɔ ha Asokore Mamkatif ɔno nso so ɛwɔ ha bi ɛna Asante Mantamu Posi dɔm no sahene mekyerɛ DCOP ɛyɛ Emmanuel Taikujo ɔno nso so ɛwɔ ha nananom ɛba ɛno nti wawa sehene abɛduru dwumadie ase nana wadaro mebru Opimso Radio Opimso TV so ne mema wakɔ abɛburu nana pombɔkɔ deɛ yamia dɔm yɛnso yɛho yɛ paa nana ɛne de twa to a yɛde gya nana ɛyɛ Asokore Mamponghene kwan dɛn na ɔnim ɛfa ne ho wadaro ma Asokore Mamponghene de sɛbi ɔka sɛbi nananom a mobaa yɛ mopɛgya asanteman anim no ɛyɛ so a ɔde bɛsom asanteman ɛnti na ama ɛnɛ dɔm abababa bɛgua no bibi ba yɛnyina yɛbɛhwɛ na yɛakora no fɛfɛɛfɛ nti ɛga ne som pa a ɔbɛsom yɛ no ɛda bɛ ne yɛnyina yɛhyɛ a yɛpɛsi yɛhyɛ ɛdeɛ na woka kyerɛ kɔtɔkɔn ne saa bere adeɛ kɛsɛ na asɔrɔdeɛ Kumase ne asanteman yɛbɛsɛ yɛwura sɛ yɛma yɛnyinaa yɛho yɛ ako yɛasie biara so so yɛasɛ nyame ne didieɛ ɛne wayɛ deɛ yɛne wayɛ deɛ ma yɛmu awia mu sɛdeɛ yɛasɔ afena mu asɔ yɛakyɛ saa na biribiaa mu yɛso yɛbɛtaa n'akyi ama na akɔ nkan ayɛka bɛhwɛ sɛdeɛ ɛsiteɛ na ɔdaroma mpakyɛ wo din no biem nana ɔwusu pani a ɔtɔ so mmienu na yɛ mama ase asɛi yɛtwa asɔmmɔ ɛwɔ dwumadie ase ɛkɔ so ɛwɔ Asokore Mampɔn a ɛno ɛwɔ Asante Mantamu ɛno ɛna yɛde ɛsɔmmɔ yi ɛwɔ dwumadie ase nananom ɛba yɛbɛbɔ pene wɔ mo na yɛne ɔnom atwetwe nkɔmmɔ yɛbɛbɔ ɛpene wɔn na yɛne ɔmo atwetwe nkɔmmɔ Opimso Radio Opimso TV okay enti nana ti krom hene ne jase hene ɛna wɔduru ha yi otumfo aprede hene nana adaroma Opimso Radio Opimso TV memo akwaba yebru bi abakɔ deɛ otumfo aprede hene ne yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ nana mpakyɛw wodin no nyinaa ɛyɛ baafo ɔsɛ twafoɔ ya ɔtɔ so mmienu otumfo aprede hene baafo adaroma ɛnɛ dɛn na wɔka kyerɛ asante ne abrepɔ benin banti Hemaa ne nam ɛnɛ deɛ ɛyɛ ade a yɛni abere ɛsiane sɛ nifa fakutire ɛna da hɔ yi nti yɛaba sɛdeɛ yɛwura asomayɛ no yɛba dɛ yɛabɛyɛ sɛdeɛ nti bia amamɛ ne amanneɛ nyinaa ɛdɛn na woka fa nana ɔda fɔ me nana bɔ akyi ansa da brade da sɛm deɛ yɛka sɛ yɛka adeɛ bɛkyɛ gye sɛ yɛka ma adeɛ bɛkyɛ so deɛ woayɛ no so
wama asantima da so onu na ni kuro wodi bibia gu computer so onu na na bebe yesu ano eti bitimi ka bebre cheche enkomo no nananom eba enkakra nananom eba enya sankito akra enti Opimso Radio, Opimso TV. Adea Nana Tikromhene. Amomre muno ono eneye kura ama obano enya sanketwa. Yabeshe na ene nananom ajeche enkomo. Aha Opimso Radio, Opimso TV. Nana wadaru mebru. Enti nana entra siwie pe yabasha na ene no acheche enkomo ewo dwumadie yi ase adea nana Tikromhene enene dom ena edru hai enye asam keto akra aha amamre mu no ono na yekuna ewo ene Dɔte Yie emu enye asam keto a okay banono tumfo banono ono yekuna no and adaye eni poso enya sanketo akra Medical akacho say Dɔte Yie any day chapter enti nananom ahodo oba na woba